fafa baby mia bebrea ebema hona ye basa na ye two ball na sisi zunga betifi hono ene ye kwan a ye free assembly ho ekusi hotel de petra hono we need consultant ne contractor assembly na and yes episode bi eni bekre sene adwuma no esiko efa to do ho abon se consultant yes for Memphis ne safer skill am contractors am yes adwuma na yi na yaba ye di eni aba bekre Osha minister in charge of local government decentralization and rural development honorable Dambochi eba esunya ha ode asobebo from no nchi bebre na okan se yes adwuma we no contractors no wo boso we di ba ko mo so mo di wi na ne ba ya e bi hu ye no hu pa se kwan a contractors na fa so mo adwuma no ya de esi nkran pa na yo didi pa ne se mfo sabre no enu na ometima wi adwuma no dia mai se kosi ya mai de a anti ina ye ni age kwan a mo but the one is the town forms. I'm a conscious I was sitting in peace. You are Emma party now go to the party. There were constantly looking up at the force. Also, elections, I am privacy. I said, I try and yes, I am for you at the one. When you depart, I carry me over here. You are one more. It's my message to me to me. I'm not picking forms. They are submitting my filing application. It's officially about the contesting primaries. No MP. Inkomo mayantia siase saa so jani na wamachi no eba ne sayankasa medasi okra se de wadi nka ebi atuja no sa pepe emetien uko pimu ewo ahafo ano south west abato special no so a enda
manka so authority for etimi etwe abrantie bakwa wo mususu se o kwa kobokro no na the concept abrantie na so abrantie bakwa no ka wo no na wo mu die age wo se wo nyina eye kinamufo a wo mu akwa podi wo djuma ta afrofo na no so apoti pokochi wo mu na ya de se wo mu jenta dia ekrete wo mu ya so jafo enu ti wo mu popini asojafo wo kuma de ma wo mu be di tu so pa ko wo ka wo ye wo so de ni a wo fo biye na wo kuma ti ati e bi se se amno ka te de apoti fo wo kan so et natural brand na wo no ese so da ta de no ana ni yo ko ka wo so no wo ba ti ni akiri wo mu na akos akuya se de no to de ni ko so no wo ko bi a mining company bi a wo first e bank wo kuma e be ku so pa e no na nam so ma apoti fo enya no se se akonfo ma mo fo amaki do bi e bokro ru bi e wo sa bia ho e no ti bo wo ye ha wo ni ko mo so na so so vigilante group a e wo sa e to wo e de nam so ma vigilante group e ti bi ye ha ma wo ko se ta ma se ni wo a wo do mo se apoti fo sa na me mu anu mo ka wo no e ya de se wo mo so atika fo ga de ta ka to wo do wo ka wura na kasa mi ni mo so na abante na ye ko fe mi se wo so de no an su chere se yo ko ba ku ya waka wo no an su ci so de ni a wo do so wo de wo ka wura e ti se se mo ka se de asoja fo mi nu na ba e na fo su de mo fo mi nu na ba ya ti so de ni ba ku ya de ki mo ni ba ku so a ye nu mo so ka ba ku so de ni na ba ku so ka wo su ci so de ni no wo ni na do wo ka wura na no wo yusu abai tu a wo e fe ya to no enu bi na no wo yusu a ka edri tu no ela to wo di ama asoda fonko a ti to ni bi no bo ba ya wo mo bo ko no ti amro ka te apoti fo awo mo a amo mo so so ye do ba ko to apoti fo ko ba asem no wo mo to mo sa fe apoti asoda fo a wo mo ko sa mo ma do ko fe me se abante ba ko e so je ni a wo so so no wo mo e wa che no ti se de so da fo na so so apoti fo wo ka so wo mo so asem no de bia ti wo e ko so e wo man ka so no portable stay Ebeneza ya Nancy Pia nyumre brepa wanya chim amaya hu die siye. Yenya Ebeneza owusu ansa na tom kra free man kra so dia brayen. Enyumre no sia ka se brefi Sompa television so nam Sompa 93.1, Sompa 98.9, Sompa 90.7. There ya seda Emma 21st clinic woni padua bia ya de wom empie ya wo se me de menyade. Enti efi wo to aseme ho de kosi wo nai fom won ti bi wo ho ye fra no sciatic nerves se ya de ba mu a na sa ya de ye fra no sciatica omai mu nyina de wo ye mu champion wata etu ase de kudeku no eye 21st clinic 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia be si ase ho no se ho chichima eno de ye fra no sciatica na etimi bubu to ase ka wo se dwe wo sire mu wuje ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye djuma pa wo mu ye ntia ba so bo magid wo Ghana ha ene amono ne enyansem ketoa wo mu ji international awards ahodo mu ji local awards ahodo na anu so na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bi premano ebi ni baby a this 21st clinic in kwa wo mu die bibiduro ene be so ya no masa de machine aka ho ya resabia ya de bia wutimi de ko ne ma de pa ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke so de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha bia wo mo 0540 311 311 0540-311-311. That's the 21st clinic. What we is sciatica expert. Ya mwakwaba Sompa TV me meda nwumre no nsia kase boso eni ye ko ensemfufo mu afeno kware ya wode afutuo emaga de hye nyina sta afutuo ni bi ena Apostle Ebenezer Jan pani kofa by the ma Blessing Family Ministries I wo bono mantem ahenko sunyane wo tu Ghana fo nyina afese afekwa wie ya no atena se no obu nkompo ahwenachi afi mi disi mani so metoka Sompa FM medisi mani so meto ma disia so metu kwan akwama no ne osese woni pa no ebu sa aponta yiye na wantu bi enu ne botaye ho a osinya mene ma ni yiye
ɔpɛduro bi de aka n'ano ano mawu wɔsɛ ɛnyɛ suban papa ɛno nti na nyankopɔn ayɛhyehyɛ ne sɛ afi biara nafuo wɔ mu boro ahasa bosumi biara nafuo wɔ mu boro aduasa ɛda biara dɔnhwere wɔ mu boro aduonu nan ne sɛ nti nyame wɔ mmerɛ mu obiara yɛafe mmom ɛna asi yɛafe mmom na ɛkɔ awieɛ bɛre wabrabɔ ɛnya nkɔ awieɛ papa meka kyerɛ obi sɛ next year can be your year afi na wɔahu so ɔbɛra afeda deɛ ɛbɛtumi ayɛ wo nso dea san sɛ onyankopɔn mmerɛ ɛdame na ɛsesa na nnɛ yɛ kwadwodi a ɔkyena bɛtumi ayɛ me dea ɛno nti na wɔma yɛ nna no bebree a ɛwɔ bɔsome ahodoɔ bebree nso ɛne ɛwɔ afiafe ahodoɔ bebree ɛfiri sɛ bɔsome wei na ankɔ yie a bɔsome foforɔ bɛtumi akɔ yie sɛ na wɔtwe wei na ankɔ yie a na wɔtwe foforɔ bɛtumi akɔ yie sɛ ɛda wei na ankɔ yie a ɛda no foforɔ san wɔ na wɔtwe foforɔ no mu na saa na wɔtwe foforɔ nso ansa nyɛ yie a ɛsan saa da korɔ no asan wɔ bɔsome foforɔ mu na nika sɛm ɛwɔ mu ne sɛ bɔsome biara no wama yɛ na wɔtwe ahodoɔ nan eti sa na wɔtwe edi kan na nyɛ yie a deɛ ɛtɔ so mmienu bɛyɛ yie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yie a deɛ ɛtɔ so nan bɛyɛ yie te sɛ afei no ɛyɛ leap year sɛ nte saa deɛ a ɛneɛ na ma menka nkyerɛ sɛ saa bɔsome nan ne nyina na wɔtwe nan no a ɛwɔ bɔsome no mu anyɛ yie a next year anaa the next month nyame wɔ foforɔ ɛsan yɛ de ma wo nti wo a wosuo wo a wogye ne suo afei nyɛ wafe but next year ɛbɛtumi ayɛ wafe hallelujah ebio ɛne a yɛte yɛyi ɛyɛ apostle Ebenezer Jan wɔno ɛyɛ sɔfopani kɔfabae ɛma blessing family ministries a ɛwɔ Sunyane na yɛkɔ nkranza ɛwɔ Bono East Mantam ne wɔbɛhwɛ ɛfiri ya wɔda Sompa FM a ɛwɔ Kumase ɛma akunafoɔ gyi bonya ne fie da so Sompa FM a ɛwɔ Sunyane ɛkyɛ akunafoɔ nneɛma pii ɛnɛ da yi ɛna Sompa FM ɛwɔ nkranza ɛde na kunafoɔ akyɛdeɛ adom wɔ mo na bere ɔde nneɛma mpempempempem ɛma kunafoɔ no wɔn mo deɛ santene baako kasae na wɔda ase kyerɛ sɛ panyin a wɔde Sompa FM abɔ ɔman Ghana mu a wɔn mo som nkurɔfoɔ Sompa no Nyankopɔn hyira no sɛ nhyira paa te sɛ abɛ ne yɛde toto ho a ɔman no nyɛ te sɛ abɛ nhyira ɛte sɛ nsoroma ɛwɔ soro a Nyankopɔn ɛnyɛ no te sɛ nsoroma na akunafo a wɔn nya akyɛdeɛ ɛwɔ nkranza no wɔn kasa ase no ma de bebre de ma yɛ boro ma dwan ne nti ase ya me nya mo kase ni me so ba ya no dobro ma mo so ma ɛwɔ ado ne nti ka amen ade a ɛfɛ pa mo ya tie ya me ɛwɔ mu de me nti na nka ti na pa sadi mo tunyira wo mo ma yɛ mo ti nya me hyira mo ya ma hwere no mo yɛ mu bia na nya me hyɛ ma na mo na ma yɛ nkwa ho de no wo na afisi sɛ mo ti mo yɛ chance tomatoes mama bibia drink ya me me baba no kura mama bi tini me ka kire som papa yin se awurade nsu ntu hyiram onyame a ohyira obi ntume nom no onhyira na afisi se wanya ne ekyere se emma akunafo ne yesu ye ninje nka afi ye kunu ni ho na ka awere ho aka ye enso se amma anya ani gie shirunku bia bia bota so anope ya me me ma ye dire da mas ya me sira no ya me tu tim no o maria ka se o mari kwantentente o hu ya bobo wa ba nkurofo asere da wa sa papa for tv ba ye nyamo sinapa rank sedi se meni aje papa ba cha mo anwa sedi ti tomatoes drink na mensaka ba cha me da adumawura ne adumafo nyinaase omunu manka afi buro nyen ka me ne memba ye ebedi kranke hodi mai ti do mo asebe na mi shira ba cha mi na ma mi rumo isa ni ti ba to ba cha mi wa se som baba wa ma ye ma ye de ko ya no ye mu so aye bon ya da wa se e bi an bu na som pa ba ndu ya akunafo a wɔn nya akyɛdeɛ ɛwɔ Sompa FM 90.7 ɛwɔ nkranza nnɛdɛ ɛna wɔde anigyeɛ ɛkasa sei na ne nkasa no akyi no ɛna panyin a wɔyɛ manager wɔn nkranza Sompa 90.7 owura Steven Bafo kase
adehye won kraza north ne ne south nyina wo mani agio na wenya bredi kan a wo monya saade we nko wo se se nyame ma nkwa ma hoden a afi bia ebeto aso na enedmadie no in fact aye asubie aye akonno aye kama pa ye che niema bebre wuti se ye che niema akurafo 300 na ye ma omo achedie yankopon da ama ya wie asubie na admadie we no anya de se ba be ka ho se ya ade a brano na afi anu bia no ye betai aye enti enu nyehia ne se obi bia de na fidie ebeto sompa se be ya abre bia no de behu ne ewo sompa FM na sompa TV enti maka ne se ye da obi bia ase Ora Steven Bafo na ye general manager was Sompa 90.7 or the Sansam way editu dwa yenya agudie kakra Ghana Premier League no enra da ball ni bi so Great Olympics and Shebi Accra to focus so and Shebi na dai wukọ Brekum Golden City Park yan Brekum Chelsea and Shebi before Akwatano FC won so and Shebi na me aduma ochina ye ebesie nie Dreams FC any Accra of Lions ebeka bom no masia kan ko bia Sante Kotoko any Real Tamale United ene bebo afei Bechem United and Nations FC beshia Enfiatreman FC womne Adriana FC ne beshia nti o chan de ese ene ne bofo ne yidie no Bekum Chelsea de no Blue Derby nti o chan so Blue Derby part 2 beto aso Samatex FC ene Kerala United ena omuso ochina omuso ebehia mu yegina we so na nwumre de ebo ano bro se kase ebo no ye de ni nyina asi 21st clinic ne bo ayen maya hoden kaisen bronya yi obanum adokodoko de a chopapa preku no papa preku na nya pomode preku 5G bing ena obia edidi bronya unya bia Sompa FM baby abi ben wo no ubowura ho a no waje kete no bebre apake agu kato na okoyi ahye fridge mu na yemfani bronya prince na de yakọ abefo kwan so yakọ abro no mache enemy di ada ase ama omo anything Osimu nefa wonasia besi ase ho no se ho techima eno ene yefa ne siatica na etimi bubu oto ose ka wo se dwe wosrem woje ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o ya no masa de machine aka ho